Hi viewers, it's just another great day on Trending Matters. My name is Brian and today we will be discussing the topic armed robbery and money rituals. It said that there is no work in the country and the youth are being too lazy or the world is coming to its end. To me, I would say that the youth are being too lazy or let's see what the public have to say about it. Dampacho nsɛm kakra bi na mewɔ sɛ mebisa wo about am robbery ne nyamanyama a ɛkɔ so wɔ yɛ kurom yi. Na mepɛ sɛ mebisa wo sɛ ane yɛn nkɔlaa no na ɔmoyɛ lazy anaasɛ wiase na ɛba na ɛwie yɛm nti na nsɛnsɛm wei nyinaa ɛkɔ so wɔ yɛ kurom different mu. No, to me, dear, me feel say it's canibre. It's canibre because senior, if we are say kono, akwada onyini yakura na opese onya ka kese dem. I didn't know say ban say when he bra dear. Me sa na me hunu because ye wo hoi skano sky nya me na de ma. Obetimi afa kwan boni bia so anya sika. But me feel say no so ukono sa you can die at any time. Obetimi awu anytime. But kakra bia wo benya bia no timi save ni ye na kakra no you will make it. But what the opposite ade a wo papa entimi amfa within short time enya wo na bra bom wo the opposite of this short time enya entimi de me feel say yesika ni bre enya adwuma na eni Ghana adwuma ni Ghana say adwuma ni Ghana say me ametia ametompa boy uni me capital. And so no the sense can man because on fanya adwuma ishamano. So what you say entimi de me feel say yesika ni bre and man because enya adwuma. Dampacho simisa sɛ nsanso bɛn na ɛsɛ fata nkurɔfo yi. Omo Wɔn a wɔyɛ armed robbery ne nipa kunkum yi. Then na measures a ɛwɔ sɛ yɛ take about saa nneɛma wei nyinaa. I send you your am robber. Ukowia utie na ukwa fine utie anye ni eche nso a ene omanu na bejeje wo me de mintimi nkase say ya na say because ono ne adwuma ope na wo ye no na say adwuma no nso ono a wonim sunso aso e wo so nyame na me meka so ati ase me ko wuro obi dem na me kokowia no na se oche me a opo obekumi opo obejame ti ane de on ya who call no so no na ni oni will be decided. Pashola na many obi kasa a minute ago and I kasa about say armed robbery asem ya. And according to one also say government na me adwuma yɛ nti. Iti na nkrɔfo bi ɛbɔ nkrɔ no. Ba me so me hu ne sɛ nkrɔ no bɔ no ɛyɛ adwuma. So kan pɛsɛ me bisa wo sɛ ɛyɛ sɛ adwuma ni krom a ɛyɛ sɛ wo sɛ nkrɔfo kɔ so saa kɔ saa nyama na ana. Na say nye Ghana nkwana kro no ntu pese o kire misa another country no mo bokro no nso aban na mo adwuma nti no mo bokro no he dia habit when me din kan ka kire no say nye Ghana nkwana ye bokro no Ghana nkwana ye bokro no sa na oti ha die na wo akokro bi so nso akoti ho die wonti ye ati ntimi de me mfa nche government na government betimi ama ye nyina adwuma ye obi se me papa nhwede mi so me papa nhwede na onyini ye nso onyini ye nso se o so anu anhwe wa na onyini ye nso se so papa bi na odi ana me boa because amanfo atunton yogurt mi ade se opa obeja yogurt no akobokro no enso wadi sa de se yogurt no mom na ope so ati ase eno no how bi nso so bi ani ni so how dey also be bokro no dia ukoi ubetimi akoma me ni akromfo aye me na meti wono me mi obutik wa circle back o mateko akromfo abuani twice ene na meti ya me ya lala so what you say wa ba me ho ma nya o hwe e bia wa ko ba bi ya finish no how can I know so what you say sanity Then I'll advice I would ma youth no more about you now more complaining say chimani nyamanyama ni krom ntia. me de ni ametimi aka kire o mo ani say
Sabe, omumpe adwuma nkakra akra nye. Beton bibi a fine. Wobɛsua adwuma. Sise kura adwuma sua yɛ ɛyɛ. Bete binom ayɛ ɔmo adwene sɛ bi a ɔmo apa adwuma sua ho. So ati ase bete adwuma bi ani hɔ a apa nipa even teachers kura sto ɔmo yɛ exam sɛ ɔmo bɛyɛ exam so na ɔmo akɔ ɔmo anim. So ati ase nti sɛ ɔyɛ panin na wosua adwuma a adwuma sua yɛ how many years? 2 years. Pɛ na wawie bitimi de adidi saa. Because office sɛ wonni capital wode bɛyɛ adwuma. Na sɛ wosua adwuma. Ati ase na sɛ wosua adwuma. Because wonni sika de beton ade a. Na kyerɛ sɛ ɔkɔbɔ kro no. Dabi. Kwase ɔkɔbɔ kro no. Ni office ni obɛkɔ aban obɛkɔ bank kra na wakɔ akɔpɛ loan kakra. Na ade adanda no ho a. No a na sɛ majority yɛ nyina yɛ ɔhwɛ na onni capital. Na akɔ bank. Wakɔpɛ kakra na ade danda ho. We are lucky ni ema wa. Bibi apɛsɛ ɔde ton bia. Baby mo mpɛ brɛ. Awia no so no mpɛ ne saa ɔpɛ quick money. Onso nim say quick money nso de e won sunso aso quick money nso aso And a prayer, a be a jumasem, any war. Ebi so, bread on Mumpe, who on Pebre, who on Pebre, and I'm an Abanasa. Mijina, me, you mean, me point, Memphis Council Mobia, me Amedia. So, Pesa Brea, Uberbrena Winya, Umbeza Bebre, so not to say, one nama, Chronosemno, heading a winning Brubiadi, winning Brubiadi, and as of Gagofa, the better one. Okay. Nti mpacho den na owoka efa nsem we se e wo se ye ya ye the best stop nyama nyama e macro no ne course wo kro mu ase. Oh, dear my betimi dia stop sani man say. Ye nuanon bebre so o ma wi school edwuma sam hye de ni wo nyam no kra ni edwuma sam hye de ni wo obi so edwuma mi no ntimi ye te on de ne say o be de onam wo sa so de obi na de da wa wo ho obefa aha sa so obi ho obefa nti no de be say momwaye edwuma sam ni ade ebi te edwuma mi ye say kra no wo ton ade ni wi a baby o de ball na kra be gunu ya na ho de oh ya na ho de do hye sa brani ni chi na we ja na otifi nti no ye be sere mo momwaye Okay. Nti mpacho osere e che se government na ma ejuma any kro mu ana say boys na ngasa na omo ye lazy a omo person me dem nsa be hye bibi mu ana. Boys be lazy edwuma sam so e ho de kakra Me e wa ho ni se nyame ne nokora nim na adwuma na ne ho because adwuma wo ho a nipa na obey adwuma menya sure se nipa no nya adwuma ye no akwa adwuma fiti anopa na wa bre a na anajo obesa fa to so okokrom akoko nipa obi ane ho obey saada ba panifo se aboa no de ani bre na eka itu bon se krom amrate omo aye ha ti kwan bi obefa so no so benya bibi adi no kwan boni bia no afa so because ekom ye ya enti media madwekye no de adwuma wo ho a anka boys no nyɛ saa omu nyɛ saa wo hwɛ my bet ya ba mu gu so beble dwuma ni ho ti o de afifre no riri wo ho enya ni pɛ enti aban no bɔ no ho mɔde no pɛ dwuma e ma yɛ wo man no mu na yufu no omu hu tɔ wo mu de me wa kan no Okay daddy. Ani mpacho nti waje ntrene etutuo pa o de be ma youth no mo abonti ne obi a o kasa akro no bɔ no nyama nyama e bia waje ntre be ma obi asesa ne ho na adwe e wo de oyɛ no. yeah onusu ene me work ani say say youth no me catch from say omusu nya abotre na onu nkyerɛ sɛ ayɛ dintin ususu fa kwan bɔne so yɛmfa mpaebɔ ɛne ahobrase ne nyame yɛnsrɛ onyankopɔn na ɔma yɛ akwankyɛ papa na yɛmpa bibi ntɔm ɛnyɛ den a wobɛnya bibi ayɛ na yɛmfa ntwe aban no na sɛ mɛtumi aka bi aka ho a aban no wamɔ ne humɔde no kora nyame anim aban we wanya adeɛ because boss ya no draw so kyɛn deɛ yɛ hu no sese kura wo dokunu bu a hwɛ bia yɛ dokunu sese wutɔ 2 cd a 1 cd na da ne 2 cd enso yɛ hwɛ dokunu bu enti krom ayɛ basa ni brenti youth no so ɔmo nya abotre na nyame ti ase ɔbɛbo ayɛ sisi an de me wakane say ejima no ayedin ana jima sikasem no oman no mu ayɛ hye ankasa enti sia no youth no ye pejuma bia ne say me ye okada yi ada se obi so wo ha o ade a wo ye ere boa no ana oman no mu be 2 years ni from 2020 to 2021 ye
ni na mu ayɛ hyehyehye nti ɛsɛ like youth no na yɛmpɛ adwuma yɛpɛ adwuma but adwuma na ɛnni hɔ ɛna saa nneɛma no ɛkokɔ so no nti ka yɛbɛsrɛ aban sɛ wɔmmoa yɛ adwuma no na youth no yɛntumi nya adwuma no yɛnyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a saa nneɛma no nyinaa bɛreduce ɛnyɛ obiara na ɔwɔ akokoduro sɛ bi a adeɛ kye no sɛ wɔanyɛ adwuma bi anyɛ a ɔbɛnya akokoduro sɛ ɔbɛtena kɔm saa ɛna kɔm so tena yɛya but ɔwɔ bibi yɛ no sɛ adeɛ kye no wɔ fa mu a ɛyɛ den adeɛ bɛsa no ɔbɛnya kakra a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛdie nti ɛyɛ adwuma no a ɛnni ɔman no mu no ɛna ɛma saa nneɛma no ɛkokɔ so no ka yɛbɛsrɛ sɛ mpanyinfoɔ ɛnhwɛ na ɔmomma yɛ adwuma nkakrakra a yɛbɛyɛ ɛde ɛboa yɛn ho Basho ukasa and osi any bintina na odi okada na say we adwuma bi which is a private skill. oh me ni adwuma biara ka ɔkada yi ho ɔkada na meyɛ for living Tim pese mi bisa say fine say youth no more abontina government team na mo adwuma ya na say adwuma ni wo meye no eye fese wo say mo bokro no na mo nku nkrofo ana oh ɛnyɛ fɛ saa but nipa no wohwɛ station na wɔnam mu na obi wɔ ni boafo biara ɔda sɛ me firi srem na meba me nko ana metie oh enti ma obi wɔ a wanyɛ adwuma anyɛ a na option na aka ne sɛ wɔte hɔ adeɛ kyia na wɔte hɔ saa wan no mu so ahye wokɔ obi kyɛn sɛ ɔnkɔboa wa ɔmboa wo obi a wɔwɔ sikra mpo na sɛ wokɔ no kyɛn sɛ mepɛ ɔmboa kakra a ɔnyɛ dɛ ɔmboa wo wɔ sika no so ɔmboa wo nso nti ama ɔman no mu ayɛ hyehyehye nti ɛnyɛ fɛ sɛ like wo ni adwuma a wokɔ wia ba obi so ni wɔ hɔ a na adwene ne sɛ oni sika then na wɔ sɛ wɔyɛ the next option is to go and steal nti yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔmomboa yɛ wɔ saa nneɛma no ho sɛnea ɛbɛyɛ a korɔno no a ɛkɔ so nipa kunkum a ɛkɔ so wɔ ɔman no mu no ɛso bɛtumi ayɛ ate ama yɛn That's why I can adwuma nyi wɔ upon two otu aka say malam sina wo beti bu so no so two ka ho what I say ne three ne wi aso so ebe ne wi what I say bible say na minu ko wi a du fa atrofo mu so amana ba so ama so ma fama ba so efi wa yi so ntini ne ka ho na one aban creative adwuma bi ama youth what I say aban creative adwuma bi ama youth no two into more me so me TV no more na malam so fa baye 20 Ghana na bonete o ma baye 100 million na bebi ama force say me 20 Ghana na alam dokọ no alam force na me dokọ no mo so me de na me esika what I say into ni ne ka ho about problem nya so atima me fun so ye wo ma so ye so ye problem what I say into yi ne ka ho a o ma ni sisa ato ejenje mu sisa afọba hu pe no hu nse ne panyini ne panyini so hu afọba nso hu se we yi nti nyema bi mu alam church na akwan no obi an che ne yi se we gya nkoda na ogu wiase mu sa what I say nti ni na ale aban na nka so odi na be so fom obo sise wo hwe wiase mu bo na nkoda bi won na hwe later won nkoda ne na ma bonten nyema beble da mpashon be se mi bisa say ani say adwuma ni ho nti say youth ni nkrofo mo bokro no na say mo yes ana oh nti mo sorry na menye du bani ndi a dad na maye tu na mo sorry se make chin ba this am let me pay adwuma make chin ba bi o onyi mi nti abaya dun se obotu afọ adwuma what I say chiri wo onyi mu obi so nsi manyo kama mpako na o we die I member we do you good ansa na mpako na afọ adwuma mo no onyi mu ho die abaya din na obotu afọ adwuma mi se lefu na adwuma ma wo bowia no ye ken so wo pese we wa kumam na yin mpako no ye adwuma what I say me kan rasta no mam suspension wa na mepe small job bi ma ye mpako no so onyi mi what I say onyi mi me kumanu ma sem bia mentasa mpako no so onyi mo no onyi mi niti wan fu ma adwuma no mu what I say ntini ne ka ho na da me nyame yema no orokoso anwo besin no orokoso sisa me obi no etwem sisa no motum me favor mo ne kakra bi a
ona abi man oda na da kwake yan roba what I say one man will be ndwuma bebe nu sisa yehwe onyimu ansa na afọ adwuma onyimu ansa na afọ mo na onyimu hunte no ntuma afọ adwuma em say leba no obe create confusion na say obe create anro oboyoyo nyamnyama bo ne bi o adwuma what I say this are the him obi abaye den say obetuma afọ no adwuma yi kire mpako panyin bi so hun say waka we die most more we into antasa ansa we tuma afọ adwuma wanka say do wo pe na do ko adwuma mu a obaye den say pakuru mamu adwuma obaye what I say the mean an robbers ni ne ka ho what I say the man robbers and getting na obi o so a police yan na o so dey we na diti ke bi no ntu no wanje na this no uniform no wanje na wa shi ne nto di duru bono we mantem wo na ade what I say nyam getting bi ka ma ama sisa say ntu mun sore anadwe sem ntu mun ba adwuma nti anytime be amosu di ben so ade ada chance an we tuma yi you say in Pabon be able to attack me. What I say? The me ne can I more no way who is scar, Muslim was scar. But be known to a mamma no young couple saying you ade. What I say? But so then I was in trial or the Bema will be able to be 1 hour video. Mamma catcher, yumping far, Obo mine say, be a dumano. I go for the catcher, the one factor the baba. So be a good idea, say. Fine. Papa na mo can do true. 5 years in it. Young company bia. What I say young company big no company ka ke bia the stake akobon. Aya band the obokom gan anga so afon work so yon only eduma. What I say into market tire. Mpemfo o man the won be a company. Na youth no won so onye eduma ye. Na dem an wo be se na de ni no mblase. Sisa me eduma ma bi kuma no a obi ntum mada adam say yon ko wi ade. What I say asema makachire na YouTube fun so makachire so won to ogbo ase bibia be ni na yam paibo bibia be yi mon fa obi won a wadamfo bi mada ada say oh yonko see yonko mala mo yonka nyam what I say penso edu no un say ya so Yesu baba obo akonte what I say bebere ya pli na yam fanko bibia bible say amam ye bedi na yam yabo no ma ye wi anem preje padi anem pri bibia nkan obi Say nsɛm a ɛkɔkɔ so ne nyinaa yɛ nipa a yaba no yɛmpɛ dwumaden sɛnea first ne ka yɛyɛ dwumaden no sɛ ni hɔ saa sɛ obi aduru adwuma mu a ɔpɛ sɛ ne nko a ɔbaeɛ no ɔne boss no ɔba bɛtɔ no ne yɛ pɛ enti ama sesei no adwuma deɛ ebi wɔ hɔ nipa nya adwuma a ɔbɛfa nipa nso no onipa ne ba na a ɔpɛ sɛ wo a wo adwuma nim dada no ɔno nyinaa bɛyɛ pɛ enu nti na aba ne saa nrɔbɛn ne skaduro ne ade na apie beble no Tida mpɛsɛ mebisa sɛ ɛwɔ sɛ nkrɔfo so ɛkɔ sɛ because sɛ ɔmo nyɛ adwuma yɛ anaasɛ ɔmo nyɛ ɔmo nso ɔmo pɛ adwuma yɛ nti ɛwɔ sɛ ɔmo bɔ korɔ no ne saa anaasɛ ɔmo kunkum nkrɔfo fa nyɛ deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de yɛ bi ana ne ɛwɔ mu ne sɛ nenam sɛ ɔmo mpɛ adwumaden ne nti na ɔmo yɛ saa deɛ no nti sɛ ɔmo starte sɛ ɔmo bɛyɛ adwumaden a saa nneɛma ne nyinaa ɛto betwa nti mpɛsɛ den na wohwɛ a ɛwɔ ɛbɛyɛ agyenkyerɛ a ka wɔ sɛ yɛde ma ne yɛde prevent saa nneɛma na ɛkɔ so wɔ kurom ha sɛ okay sɛ de agyenkyerɛ a metimi de ama ne sɛ obiara nyɛ adwumaden obiara ɛfa wɔ adwuma mu a obi wɔ hɔ a yɛafa no wɔ adwuma mu ɔbɛkɔ na pepɛs n'anim ne ade ɔnhwɛ nya wo deɛ ma agye sɛ wahyɛ envelope mu de ama nansa na obetumi ayɛ den ayɛ wo de ama wo saa nneɛma ne nyinaa sɛ yɛhwɛ ne yɛtwa so saa nneɛma ne nyinaa sate kakrakra ɛna ɛde korɔ no ne ade ne nyinaa ba no nti ale da mpɛsɛ apomo ɛ Yami adwo so e. mpɛsɛ bɔkɔ mpɛsɛ ɛfrɛ me Brian Nso me de Anthony Kwesinya akọ. da mpɛsɛ nsɛmsɛm bebree ɛkɔ so wɔ yɛ kuro wei mu about Rubbery ne nkrɔfo akunkum ɛna mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ kakra fa ho na mehu w'agyenkyerɛ a ɛfa ho Atomati. nti da mepɛ sɛ mebisa wo sɛ ane ɛyɛ youth ne na ɔmo yɛ anyhow na akyɛ ɔmo anaasɛ adwuma na ɛni hɔ nti na ɔmo de ɔmo ho engage saa Rubbery ne nipa akunkum yɛ ɛkɔ so Okay, first of all no the can say ebi wɔ hɔ a yɛ enibre na ba mo ɛyɛ saa. Ebi wɔ hɔ so obi wɔ hɔ onya adwuma no ɔbɛyɛ nanso
ebia edwuma na ebi no de meka no nti da passion person bisa say enti say ejuma eni ho nti e wo say omode omo ho hyehye saa nsensem yi ana de bi nyesa na me pa che ni na sufi enyanko bone a ana efutu bone a anyanko fo de ma ntuno mutumi yesa de mi nim sufa ho da person bisa say nkrofo e emra be ne da kwan so e wo say ese fata omo se fa no kwara bone sem na na se de oyo say fa nkora bon sem me fa nse mitun se nkwara na aba no omumpe obre so obi ho a ope skante obohu se bia na dafo be dakam ono so se chinchira person so dakam bi so ho se ka no ono pese obedakam bi so se na nipa no hu na odakam kwa ben ofa so odinya saka but ono ni obi na dafo ka chen se tale ya dan fi odan glass hu no pa ka bi odem pa o mama pobi o so mo kwa ha se mo kwa se nti yeso yesa ye fa sa kwan ne so a ebetumi make sa success ni na so ye football ni a omo de mo ba mama mo hu kakra me won so kan ho asida da nti den ya advice a wa ode bema ana efutu a ode bema ko bibia o wa bonti wa o ye engaging bibi sa ana so bibia na adwen enam hono mo sa so be bibi sa no efutu be na wo ma mo efutu a me wo ma ho se nipa de o se ni na efie mu o se obia ni different character ode namo wi so ba ye obi wo ho a onam oboko shada papa obotumi tu futu papa motumi de tu anamo de abo mo bra obi wo so nkonya especially sisi so school esi tu sisi efie mu but so oya akwara bia nyame so bi wonu a onya ho se saa kwan no ofa so na ye pepe obetwe no wa dade efri saa nyama fun say kunkum a even ba bo ma ewu na ni na afi saa nyama ketekete na de saa problems e de ba From Bible, they make my culture say, "Yeah, you to ne lazy." You say Ghana for pay juma pa, you to ne pay juma bet. Juma can say any system no, because sometimes you know, I say connection here where you make match show but we cannot boss ni go. Omo ji omani e smoke ni sa ni mana juma ni ho. So office juma wa surely e kwa ye juma bet. Juma ni ho. Ana ye panye for so nwene sebi o man ho. Because say o man panye for juma man ho a, say oba street man ni pe gu a ye hustle no. E too much. Me dey schedule me hun di mum dia. First of all me blame media no. Me blame media no kire say. Obeko online baby. Na ma le me dey na dey abeto no kire say. Oye we ya benya sika. Oh, ti kan ko say mo 12 years. Me e sika kire me say abati bi say me nya sika. Aka one pesika we ase. Obi a pesika. Even kra ko to wo sompo. O so na discussion say ma we din by force sika ofia akwa nso no pa. Eba ska wo fi akwa won so no pa nipa bia akra hia ska nti saa yin de mimom de me bremu o man first e wo saa e fa saka wan ne nipa konkumakunku no se nipa sua de ho se wo de nipa ye bibia e na abenya ska nti so mi se bi o mieni nya ka okura mpa awon dwene ho ko ye de kopeska eni mom de me bremu o man na nkasa for o man no educate nipa se bia ye ntwe won free saa ne mane no ho ti saa obi say Ghana for lazy enya no kreda me ma travel ko Libya pen ma travel for desert so ko Libya no maba o ko Ghana for AC struggle ye adwuma masa enya adekoto Ghana for nya lazy ba system mu na e ma nipa na ye lazy this time because they say nipa e dos nipa enyini but still adwuma so dos na busa nipa dos na ye adwuma Ghana ha nti eno de bla so because just say Ghana for lazy and dey menyini ena e for mo nkuku nipa ne de me say me blame Ghana Media Commission. Me to challenge am me blame am pa me blame am Ghana Media Commission cause etimi ma say okofo malam bi no abetre TV so and aba me yo say oponi nyina it still am for that so ye agara da ye your friends say ayi sigagale an ko se ye nim la bi a chechire wo mo ada se nti se bia me manya 18 years ma wi school mo fie me nya adwuma bia na me ye ka cham se me twa me mo we ba na menya sika ada me sika ana majimu na ho ade fa me fe ti me de
first of all media mo ka ho aban ka ho oda say ana awofo no so ka ho first of all awofo so ka ho awofo betima ka chere ba say o de wafo nyina ko de hu hunu o de hu nkobi oh me obi oda so man me ni obi a dia say to de wafo nyina nya sika wonya bi o de chi sika de wafo bola fo mobi awofo no ka ho media ka because mo ma fo kwan e mo ye advert se bi ni kwasa akran bo hwe me say me bra ba kwasa Facebook say ese aban no make sure say obeyi ne bebrebe every Facebook e wo ye system no e wo Canada for you need stage e ma kwa ma ho online ba na Ghana I go to the phone jane ba bo an kwa on Facebook and say ko sisi a na ko malam no ska go 12 years o peska ga sen kan ko ko mun yo ka so a oda say ntiska sam de e aban ka ho o man an ka sa ka ho ya ho fo ka ho na media so county o bu sam sa akosen dia ya wadwuma ye pa ya wadwuma ye because in peko konkuru no me nya sure say e betwa sese se abana fa na nsi form dia entwa sese mo obi an kan da bi da say Ghana for lazy youth nya lazy me juno me mabaye ward what say mabaye ward me peska grade e dia tombotom ko mo nkwa mi no fi say me hwe mo what say enti no de o kasa me no nya adwun say youth no nya lazy because say me ko boso kan say ni pen boys a ye adwuma no me brebe so nya adwuma nye o de question sia ko e boss to mo feel rough o mo ye fine o mo hihye me na me kan crash o mo ye fine me be cry junkie obi ma me ti last bob akon ma be honu osu o banka so be ye adwuma impokro ni ba bi da na bi a ai o ma sisi dan be say bi a ye de ma han boso me miensa boso me nsia betima atena mu a o te mu a obenyi me papa da e mai bebe mo bo jantre enyo mo fort ko da bontin ade say oni ba bi da nti say bi obosom kakra bi no be ma 20 Ghana cedis bi oba bia ma na ere aye obetima da bi obetima da because kanti member da say ano da ko say me okokun ade say Ghana for nye lazy because youth ye lazy anya no kore me nyi ni da say Ghana for ye lazy ba aban nyina shoba bua youth no eso mo invest wo youth no ade say okọ Canada Germany ho onya 16 years and has your driving ade say you say ye country your driving me ne say Ghana do na nya farm yombe ye dey no dey ko farm me njo me nya farm me nya poko mo ko ye omo me nya pick from ko ye omo kuro mo pa but say mo be say 5000 dey ko farm me na no abani invest wo youth yo invest wo youth no ma za ne manyina to betwa ne de betima ka cho asene so kwa na wie na youth ne so o ma ye lady na ejuma nso eni ho obi ne maame apopo ne nsem abrad na ko university owie a not fie enti so hye na se ejuma bi eno na danfo bi ekoso na obisa otime ne di nkomo na oka che se ya no so wadwen adwenbo ne so opese o yes bi ti ejuma so ni ho se me basham bisa asem se say o say obi ade na ne dadwen eto government ne so say on create ejuma mo asama ye ejuma anase as an individual so utimi pie ekopede o betima yan ma bibi onya bibi dia beto table so at the end of the day na we esese wo so utimi pie ekope bibi ye wuntimi mfa wo dadwen nyina ento government so timbacho ubetima kire ebia measures ekwan so a ebia wo nim se ka ebi mutumi eya ebetimi akreti bibi kakra ma mama e reduce chrono burning pa kunkume ekoso wo ye neighborhood ni o se me so de me kan so obi wo ho a ono o hwe school na wa kọ na o ntimi nka so be ye adwuma bi a ebi a sky ye de betua no no enso na ni nte no no onye but ensesa nka eba ne sa ye de adwuma ketua na ye de pekesi. Watch Trending Matters each and every Wednesday at 6:30. My name is Brian. I am your host for today. I'm sure you are excited. Catch you next time.